Matthew asempa tinkron. Na wosi kuduo mu twa ba wono ani kurom. Na hwɛ, wɔde onipa bi a wɔyare mubu a ɔda kɛtɛ so brɛ no. Na Yesu hunu wɔn gyidie no, ɔka kyerɛ obubuani no sɛ, "Ɔba, ma wo bo ntɔ wo yam. Wɔde wo bɔne afiri." Na hwɛ, twerɛfoɔ no mu binom kaa wɔn mu sɛ, onipa yi ka bususɛm. Na Yesu hunu wɔn adwene no, ɔkaa sɛ, "Adɛn nti na modwene bɔne ho mo akoma mu? Na deɛ wɔhe na ɛyɛ mmerɛ? Sɛ wɔbɛka sɛ wɔde wo bɔne afiri wo, anaasɛ wɔbɛka sɛ sɔre na nante. Na sɛnea ɛbɛyɛ na mobɛhunu sɛ onipa ba no wɔ tumi asase soɔ sɛ wɔde bɔne firi nti." Ɔka kyerɛ obubuani no sɛ, "Sɔre, fa wo kɛtɛ na kɔ wo fie." Na ɔsɔre sii mu kɔɔ ne fie. Na nkurɔfoɔ akuakuo no hunuiɛ no, ɛyɛɛ wɔn nwanwa. Ma wɔhyɛɛ Onyankopɔn a ɔde saa tumi no ama nnipa no animuonyam. Na Yesu firi hɔ retwam no, ohunu onipa bi a ɔte atogye a ɔfrɛ no Matthew, na ɔka kyerɛ no sɛ, "Di m'akyi." Na ɔsɔre dii n'akyi. Na baa sɛ wɔte adidie wɔ fie no, hwɛ, togyefoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ pii ba bɛnee Yesu ne n'asuafoɔ no tenaa adidiɛ. Na Farisifoɔ no hunuiɛ no, ɔka kyerɛ n'asuafoɔ no sɛ, "Adɛn nti na mo kyerɛkyerɛfoɔ no togyefoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ didie yi?" Na wɔteeɛ no, ɔka kyerɛ wɔn sɛ, Wɔn a wɔn ho yɛ den no, ɛnhia wɔn ɔyaresafoɔ na wɔn a wɔyareɛ no. Na monkɔ nkɔsua yei ase. Mepɛ mmɔborɔhunu na ɛnyɛ afɔrebɔ. Ma mɛfrɛ teneneefoɔ, na mebɛfrɛ nnebɔneyɛfoɔ. Ɛna Yohane asuafoɔ baa ne nkyɛn bɛkaa sɛ, "Adɛn nti na yɛne Farisifo di mmuada, na w'asuafoɔ deɛ wonni mmuada?" Na Yesu ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ayeforo kunu ne ayeforo asefoɔ wɔ hɔ yi, ɛbɛyɛ dɛn na wɔn werɛ aho? Na nna bi bɛba a wɔbɛyi ayeforo kunu no afiri wɔn nkyɛn. Na ɛno ansa na wɔbɛdi mmuada. Obi mfa ɛtam foforo sini ntaataade dada mu, ɛfiri sɛ ntemu no yi firi ataadeɛ no mu a, nteteɛ no yɛ kɛse. Nanso wɔmfa nsa foforo ngu nwoma nkotokuo dada mu. Anyɛ saa a, nkotokuo no bɛpaapae na nsa no ahwie agu, na nkotokuo no asɛe. Na wɔde nsa foforo gu nkotokuo foforo mu, na ne mmienu nyinaa ayɛ yie. Wɔka yeinom akyerɛ wɔn no, hwɛ, ɔpanin baako bi ba bɛkotoo no kaa sɛ, "Sɛ me babaa awu, na bra, na fa wo nsa bɛto no so, na wobɛnya nkwa." Na Yesu sɔre n'asuafoɔ no dii n'akyi. Na hwɛ, ɔbaa bi a mogya tu no mfirinhyia 12 faa n'akyi de ne nsa bɛkaa n'ataade ano nwo. Na ɔkaa no ne tirim sɛ, "Sɛ mede me nsa meka n'ataareɛ nko ara a, me ho bɛyɛ me den." Na Yesu danee ne ho na ohunu no no, ɔkaa sɛ, "Ɔbabaa, ma wo bo ntɔ wo yam. Wo gyidie agye wo." Na ɛfiri dɔn no ara mu na ɔbaa no ho yɛɛ ne den. Na Yesu duruu ɔpanin no fie na ohunu atɛntɛbɛn hyɛnfoɔ ne nkurɔfokuo a wɔreyɛ gyegyeegye no, ɔkaa sɛ, "Momma kwan, na ababaa no nwui, na wada." Na wɔseree no. Na wɔpamoo nkurɔfokuo no firi adiɛ no, ɔkɔɔ mu kɔsɔɔ ne nsa, na ababaa no nyanee, na yei ho asɛm trɛɛ asase no nyinaa so. Na Yesu firi hɔ korɔ no, anifurafoɔ baanu di n'akyi teatea mu sɛ, "David ba, hu yɛn mmɔbɔ." Na woduruu fie no, anifurafoɔ no baa ne nkyɛn, na Yesu ka kyerɛɛ wɔn sɛ, "Mogye di sɛ mɛtumi mayɛ yei?" Ɔka kyerɛɛ no sɛ, "Ane, Owura." Ɛna ɔde ne nsa kaa wɔn ani kaa sɛ, "Sɛdeɛ mo gyidie tie no, ɛnyɛ saa ma mo." Na wɔn ani buebuee. Na Yesu teatea wɔn sɛ, "Monhwɛ na obiara anhunu." Na wɔn deɛ ofiri hɔ no, wɔde ne ho asɛm tenee asase no nyinaa so. Na wɔrefiri adiɛ no, hwɛ, wɔde emum bi a honhommɔne wɔ ne so brɛɛ no. Na otuu honhommɔne no, emum no kasae. Na yɛn nkurɔfoɔ kuokuo no nwanwa, na wɔkaa sɛ, Wɔnhuu saa bi da wɔ Israel. Na Farisifoɔ no deɛ wɔkaa sɛ, Ɔnam ahonhommɔne pani so na otu ahonhommɔne. Na Yesu kyinii nkuro ne nkuraa nyinaa mu kyerɛkyerɛ wɔn hyia adan mu, na ɔkaa ahenni no ho asɛmpa.
na ɔsaa nyarewa ne ahoɔmmerɛ nyinaa. Na ohunu nkurɔfoɔ akuakuo no wɔyɛɛ no mmɔbɔ, ɛfiri sɛ na wabrɛ, na wɔsam wo sɛ nnwan a wonni hwɛfoɔ. Ɛna wɔka kyerɛɛ n'asuafoɔ no sɛ, Otwa adwuma no dɔɔso, na adwumayɛfoɔ no deɛ wosua. Enti monsrɛ otwa wura no, na ɔmma adwumayɛfoɔ mmra ne twa adwuma no mu.